Ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ, ma w'ani nna hɔ. Ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ. Yei na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Yei na magye wo fie nyinaa. Awo na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Na magye amɛ nyinaa. Awo ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ. Ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ. Na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Awo na magye wo fie nyinaa. Awo na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Awo ampara na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye wo fie. Ampo na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Hey. Awo ɔba kronkron yi, ma w'ani nna hɔ. Ɔba ye, ma w'ani nna hɔ. Na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye wo fie. Ampara na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Awo ampara na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye wo fie nyinaa. Ana mafa wo so mɛsi w'asɔre o. Hey. Awo ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ. Abigail, ma w'ani nna hɔ. Na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye amɛ nyinaa. Yei na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Awo ampa na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye wo fie. Ana mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Awo. Eyi ɔba kronkron, ma w'ani nna hɔ. Ɔba fɛfɛɛfɛ, ma w'ani nna hɔ. Na mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye wo fie. Ampara na mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Ana mafa wo so mɛsi m'asɔre. Na magye amɛ. Ana mafa wo so mɛsi m'asɔre o. Oh yeah yeah, madam for pafeku. Yeah, ba ma ye kan ya sire. Ya you see ya ni su da da ni sa. Ya ba ma ye kan ya sire. Ya buta ni sa. Ya di ya ni ya. Batiti afofra ba Yesu nkyɛn. Oh, ya ba ya yiwo. Asafo ni mu. Efie ni gua so. Na Yesu anya ne ngwanku. Yɛbɛyɛ yiwɔ asafo ne mu yɛfie ne gua so na Yesu deɛ nya ne wanku. Yɛyɛ madamfo pafeku yɛbɛma yɛaka ne yɛahyerɛ nea yɛsi yɛnim daadaa ne sɛ yɛbɛma yɛka ne yɛahyerɛ yɛbotae ne sɛ yɛde yɛn ne yɛn bɛkyekye afoforɔ ba Yesu nkyɛn. Yɛbɛyɛ yiwo asafo ne mu efie ne gua so na Yesu anya ne ngwanku. Yɛbɛyɛ yiwo asafo ne mu efie ne gua so na Yesu anya ne ngwanku. Ɔwo sɛ wonam rekɔ kae sɛ wobɛyɛ kronkron amɛwurade. Ɔwo wabrabɔ nyinaa kae sɛ wobɛyɛ kronkron. Ɛyɛ mpara kronkron mɛwurade. Ye dadade. Awo ɛyɛ kronkron. Ɛyɛ mpara kronkron. Ye awo ye wabrabɔ nyinaa wosomɛ nyinaa. Awo awo ɛma ɛma mu. Jesus. Na ka amen kɛseɛ paa. Wowɔ ha a, ma menhwɛ wo nsa. Baabi a wogyina bi a wote me nka biara. Give away free unto to the Lord. Give it, give it out, give it out. Hallelujah. There is time for everything. Mede kan ka kyerɛ wo sɛ ɛnɛ ɛsɛ sɛ yɛbɔ mpa yɛ kɔ akyiri kakra. Ha nti ɛberɛ aso. Berɛ no koraa no masan di 5, 6 minutes aka ho. Ɔdɔfo a wotie yɛn, The Church of Pentecost Hebron Prayer Camp Assembly, anwummerɛ yi, yɛn na yɛgyina ha yi a yɛyɛ dede yi. Yɛ dede nyinaa ne sɛ Yesu Kristo frɛ wo. Ɔfrɛ wo. Ɔfrɛ wo. Bra ne nkyɛn. Ɔno nko na ɔwɔ nkwagye a wɔde ma nipa. Bible sɛ din bi ne soro bi ne mi asase yi so ɔde ama nipa wɔ mu ka din baako pɛ ho. Saa din no na ɛna anwummerɛ yi yɛde n'aba yi. Ɛma ɔntwa mu ansa. Ka amen. Yɛn na yɛahyia ha yi a yɛde Onyame asɛm de brɛ wo yi. Anwummere yɛn maame nom mmakuo ɛwɔ ha. Yɛnka nkyerɛ sɛ Nyame nhyira wɔn paa. Yɛn maame Hana wɔ ha, yɛn maame Grace wɔ ha, yɛn maame Janti wɔ ha, yɛn maame Mary wɔ ha, yɛn maame Rebecca wɔ ha. Ka amen kɛseɛ paa. Mary Maryfoɔ no dɔɔso, Lydia no mu nyinaa ka ho bie. Na ne nyinaa nkamfua no, yɛ maame, yɛ maame, yɛ maame. Aha yɛ, aha yɛ, aha yɛ, aha yɛ nka kan. Small body. Ɛyɛ mfa nsi hɔ a. Nea aka no mede kyɛw. Ah, small body. Nea aka no deɛ mede kyɛw. Fa wei na enyim ɛyɛ bonus. Ka amen. Mama yɛ ma yɛ maame ma kɔ abakasia paa. Na yɛn ka kyerɛ sɛ Nyame nhyira wɔn o. Yɛ papa no nso gu yɛkyi, ebinom nso wɔ nifa so ha. Aha, presiding elder ne presbytery wɔn na wɔn nsa ka yɛn ho asaa no. Yɛn ka kyerɛ sɛ Nyame nhyira wɔn o. Anwummerɛ yi, me mefrɛ no Nyame akoa. Sɛ nti ne sɛ woma ne din biara ɛnyɛ yie. Edin a ɔpɛ na ɛfata no na ɔgye sɛ ɔyɛ elder. But he is more than elder. He is more than a prophet. He is more than evangelist. He is more than apostle. Pro, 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 hwan, hwan. Hey, wokɔ ministry mu a na wohu sɛ yes. Ebinom wɔ credentials. But this man is an exceptionally man. Awie yɛ bere yi mu no, wama ne ho kwan sɛ Nyame mfa no so na ɔndwiri na ɔmmubu na ɔnsɛe. Ogya ogya, fire fire. Anwummere wɔde ogya no abɛduru Amasaman ha. Wasa wayɛ krado sɛ anwummere wopɛ fa ahodie di a, that man fire is here tonight. Ah, menyanka mɛka ɛno a aberanteɛ no ɔhyɛ suit no bɛ borɔfo no, but mempɛ sɛ mɛka borɔfo. Help me welcome the man of God, Elder Frank Kwabena Donko, Hebron Prayer Camp leader. Tajo, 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 eh, tajo, eh, obi, tajo, obi, tajo, pom, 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 pom. Ah, biasa, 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 shake kakra. Eh, meyi wayo, meyi wayo, abadi yi ne re pa me, meyi wayo. Meshach ne Abednego. Onyame yi wo fi ogya mu. Ɔbɛhwɛ wo ama wo so ayɛ yie. Ɔbɛhwɛ wo ama wo so ayɛ yie pii. Ɔbɛhwɛ wo ama woadi adanseɛ. Edu da yɛ mɛbɔ wala. Hey, hey, hey. Dina piti mampabo. Idio. Hey, hey, oh. Dina piti mampabo. Pagya wo nsa ka so yo. Iti mami na bayo. One, two, three, four, five. Hey, Awurade nhyira wo. Hey, saa na abɛgye so. Ano yɛ den o. Awurade nhyira wo. Wo bi a wote yɛ nne. Awurade nhyira wo, nhyira wo, nhyira wo, nhyira wo, nhyira wo. Nti papa na ɔbaayɔ. One, two, three, four, five. Hey, elebanjo. Wɔka nnwuma wie mu ɛbae. Ama samama. Wɔka nnwuma wie mu ɛbae. Ee, elebanjo. Sɛ wowɔ ha na woabubu mpo a, wɔ Yesu din mu bɛsɔre anante. Yare bi a da wo so ntu nyera seesei a. Ee, elebanjo. Ee, check wo nan na check wo nsa na ka sɛ mensɛe da. Ka bio, mensɛe da. Ɛwɔ Yesu din mu. Na ka amen. Ei, mmarima no akyagye o, ka amen. Meba mekyɛ wo, wowɔ asase wei so na wogyina ha bi a, baabi a wogyina bia wo ne no yɛnyɛ, na wonnim nea Nyame bɛyɛ nnɛ. Ee, elebanjo, ayiko, atade, atade, tade, chioe, ah, inkabolo, ee, ee. Atade, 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 chioe, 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 inkabolo, yeah, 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 eh. One, two, three, four, five. Bɔ Jesus. Mepatwa baabi a wogyinagyina ha yi a, mepɛ sɛ yɛbɔ mpae bi. Na mpaebɔ yi yɛbɔ wie kɔ a, biribi bɛsi. Pagya wo nsa. Ka sɛ Jesus ai. Tumi biara. The whole world. Yɛasoma no aba ha. A ɔne yɛdi asie. Yɛsoma Nyame gya. Bɔ mpae, bɔ mpae, sogya. Obi ammɔ mpae. Wɔ Yesu Kristo din mu. Awurade mekyerɛ w'anim. Tumi biara a wɔasoma no aba ha. Ɛbɛyi dɔm wɔ Yesu din mu. Nkaberekyerefoɔ, obi a ɔkyante, ogya, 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 ogya. Holy Ghost! Hey, mpa a wobɔ yi, Nyame nhyira wo. Ogya, ogya. Hey, wonim Pentecost yɛ team song no. Asɛm bi yɛ wɔ mu ɛyɛ me dɛ paa. Ɔse ogya ne dɛre wɔ wo mu. Me nso ɛdɛre wɔ me mu. Ɛna ogya ne dɛre ooo. Ah, yɛkyɛ ma so otumi de nsɛm bɛyɛ dɛ papa. Ogya ne ndɛre wɔ wo mu. Ɛndɛre wɔ me mu. Sɛ bɛnfo bi ko tia wo a, ogya no nto nhyɛ no. Pagya wo nsa, obi ama n'ani mmere. Ka sɛ, Jesus ei! Nea ɔko tia m'ani onyam, ogya mpɔ no. Bɔ mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ. Wɔ Jesus Christ din mu, mmarima bɔ mpaeɛ. Mmerantefo mmɔ mpaeɛ. Ɛnnɛ yɛ da. Ɛnnɛ yɛ mpaebɔ da. Wɔ Jesus Christ din mu, somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Wɔ Jesus Christ din mu. Hey, hey. Ogya o, ogya o, ogya o. Bɔ mpaeɛ. Holy Ghost. Mekan Bible no Psalm 50 verse 3. Ɔse yɛn Nyankopɔn no ba ɔnyɛ komm. Ogya di n'anim ohyia adeɛ. Ɔbɔ nsɛm ma Nyame asɛm no. Psalm 50 verse number 3. Ɔse yɛn Nyankopɔn no ɔba ɔnyɛ komm. Ogya di n'anim a ɛhye adeɛ. Ɛnɛ ogya no nhye w'atamfo. Ɛ wo a wopɛ sɛ ogya no hye nea ɔhaw no, huri na ka amen kɛse baako. Na pagya wo nsa guriguri ka sɛ yoo yoo hallelujah. Awurade mmue kwan ma wae. Ei, na Na nnɛ wohyɛ da ba mpaebɔ o. Pagya wo nsa ɛ, ka kyɛ Awurade ei! Manyɛ komm. Ogya a edi w'anim no, nea ɔteetee me no, ogya no nhye no, ogya no nhye, aha, wei yɛ mpaebɔ. Somebody pray. Ɛnnɛ mpaebɔ no emu yɛ hye. Obiara mmɔ mpae. Yɛn Nyankopɔn no ba, ɔnyɛ komm. Ogya di n'anim a ɛhye adeɛ. Ogya di n'anim a ɛhye adeɛ. Fa ogya hye abayifoɔ, nkaberekyerefoɔ, ɔkɔtofoɔ, principalities, obi a ɔkyante wɔ Yesu din mu, wɔ Yesu din mu. Pray, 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 pray. It's a prayer crusade. Let the fire burn. Let the fire burn. Wherever you are, baabi a wɔ bia, bɔ mpae. Wode sɔ ogya no. Wode sɔ ogya no. Wode sɔ ogya no. Anwummere yi, sɔ ogya, sɔ ogya. Ogya no nkɔ w'abusua mu. Holy Ghost. Ei, ɔbonsam nnwuma nyina bɛyɛ kwa. Ei, ei, ɔbonsam nnwuma nyina bɛyɛ kwa. Ei, ei, Jesus bɛtra se, ɔbɛyɛ w'adwuma. Ɔbonsam, one, two, three. Pagya nsa ka se, yoo. Yare bi a ɛwɔ wo mu, mede ogya tom. Ɔhaw bi a ɛda wo so, mede ogya to so. Ohia bi a akyekyere wo, mede ogya tom. Saa nnwom yi, sɛnea woto na wode wo nan pempem hɔ no, ɛyɛ fɛ papa. Ɔbonsam nnwuma nyina bɛyɛ kwa. Hey! Ɔbonsam nnwuma nyina bɛyɛ kwa. Jesus bɛtra se, ɔbɛyɛ w'adwuma. One, two, three, four, five. Yoo! Ɛɛ, ɔbonsam nhyehyɛe bi a ɛwɔ wo ho no, ɛnnɛ ɛbɛyɛ kwa. Efisɛ yɛn Nyankopɔn no ba, na ɔnyɛ komm. Ogya di n'anim a ɛhye adeɛ. Bɔ nsam ma Onyankopɔn. Mepakyɛw, ɛhyɛ me sɛ yɛmmɔ mpae. Mennim tam a yɛbɛwie, but megyina Nyankopɔn asɛm so sɛ ade baako a ɛyɛ me dɛ ne sɛ yɛ team, Church of Pentecost team a wɔde aba no, team song no, Ɔse sɛ ogya no ɛdɛre wɔ wo mu na ɛdɛre wɔ wo mu a, baabi nni hɔ a yɛntumi mpossess. W'abusua mu sɛ obi taataa wo a, Awurade mfa ogya mbɔ no. Efie a wote mu, hey, efie a obi te mu, sɛ obi agye wo ho paa bɔne ɛpɛ wo asɛe wo a, Awurade gya mbɔ no. Teɛ mu Jesus hey, nea ɔtaataa me efi me mmɔfra ase. Awurade gyae! Bɔ mpaeɛ. Baabi a wɔ biara a wohwɛ me, bɔ mpaeɛ. Nea wataataa wo fi mmɔfraase, ɛnnyae mpaebɔ da. Ɛnnyae mpaebɔ da. Somebody pray. Bɔ mpaeɛ mu yɛ den. Ɛnnɛ bue w'ano for the first time. W'ankasa bɔ mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ. Pray, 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 pray. Nea ɔtetee wo. Hey! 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 Ebinom ahyɛ da ani abere. The devil is in trouble. The devil is in trouble. The devil is in trouble. Somebody pray. Open your mouth and pray. Fire! Fire! Soja, bibi asi. Obi abɔ mpae, bibi asi. Obi abɔ mpae, bibi asi. Yes! Mekae, monsɔ krakye no mu. Bibi asi. Mpaebɔ, bibi asi. Yes! Yes! Monsɔ sesa no mu. Ogya dam, sɔ ogya no, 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 sɔ ogya no. Hey, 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 hey. Holy Ghost, Holy Ghost. Mepɛ sɛ meka asɛm wei. Onipa bi a wɔ ha, wopɛ sɛ woyɛ yie na esi wo yie a, ka amen. N'ano Yohane bɔ mpae, ɔsɛ ɔdɔfo, meyi mpae sɛ adeɛ nyinaa mu ɛnsi wo yie. Ɛso wohwɛ a yiedi no mma. Obi wɔ hɔ a, ɔwɔ wo nan ho. Ade kye a na wabebisa wo sɛ ɛte sɛn. Ɛso ɔno ara na ɔyɛ wo. Ogya mbɔ no! Ei, w'ani abere o. Sɛnea mpaebɔ no nneɛma asate sisi no, obi a wɔ ha yɛ wild. Ogye, ogya, sunsum kronkron ne mogya. Hey, ogye, ogya. Bɛyɛ w'adwuma, biribi asi dadada. Hey, hey, ogye. Onyame gya bɛyɛ w'adwuma. Bɛyɛ w'adwuma. Ogye. Hallelujah, ogye. Hey, ogye. Bom, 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 bom. Bɛyɛ w'adwuma. Hey, bɛyɛ w'adwuma. Ogye. Yesu din mu, nea ɔsi wo nhyira kwan no, Awurade mfa ogya mbɔ no. Ma ogya no mmra, hey, ma ogya no mmra, ogya no mmra, ogya no mmra, hey, ma ogya no mmra, ma ogya no mmra, ma ogya no mmra, sesi. Yoo! Sɛ wo ne obi gyina hɔ na ogya no osuro a, ɔbɛbɔ din kakraa bi. Memfii no. Nea ɔbɔ no kɛse no, onsuro ogya no. Nti yɛbɛbɔ yɛn nsam ato saa nnwom no, na menhwɛ sɛ wosuro anaa wonsuro. Ma ogya no mmra, hey, ogya no mmra, hey, ogya no mmra, ogya no mmra, hey, ma ogya no mmra, ogya no mmra, ma ogya no mmra, sese, hallelujah, ma ogya no mmra, bom bom, bom bom, bom bom, ogya no mmra, hey. Ogya no mmra, hey, ogya no mmra, ogya no mmra o, ogya no mmra, hallelujah, ogya no mmra, hey, ogya no mmra, hey, ogya no mmra, hey, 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 ogya no mmra, hey, hey, ma ogya no mmra, hallelujah, ma ogya no mmra, bom, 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 ogya no mmra, ogya no mmra, ma ogya no mmra. Ogya no mmra o. One, two, three. Kati yo. Holy Ghost. Afi pagya wo nsa yɛwɔ mpaebɔ 2 minutes. Obia yere ne ho. Mepatwɔ yɛfrɛ me Kwamena. Yɛwɔ me brada. President Kufuor yɛwɔ no brada. Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛwɔ no brada. Hey, Church of Pentecost yɛ chairman yɛfrɛ no Apostle Eric Kwamena Nyamekyɛ yɛwɔ no brada. Ɛna Yesu Kristo so yɛwɔ no brada. Yeah! Hwana? Osama Bin Laden bɛyɛ Wukuada hamakye. Obi pɛ sɛ obisa me sɛ Putin anyɛ meme na hamakye a ɛbɛyɛ Kwasiada hamakye. Holy Ghost! Hey, nea ɔtaataa wo no, ogya ntɔ ne mu. Ade bi yɛ me Psalm 129 verse 1 and 2 ɔse, wɔn ahiahia me ho saa fi me mmɔfra ase. Owie no ɔse, ma Israel nkan. Owie no, David na ɛtwerɛ o, ɔse wɔn hiahia me ho saa fi me mmɔfra ase nanso wɔntumi me. Nea ɔyɛ wo no ɔntumi wo da. Ma menkyerɛ wo ade baako a ɛyɛ me dɛ. Nipa a ɔbɔ mpae, ne ho yɛ den kyɛn obi a okita tuo. Bɔ nsam, I tell you. Nti Bible se, Elijah yɛ onipa te sɛ yɛn a, ɔbɔ mpae dedenden sɛ ma nsu ntɔ. The whole world nsu antɔ. Mpaebɔ o. Tuo bɛn na woto a ebetumi asisi nsuo? For 3½ years. Wo mpaebɔ no bɛsane wiem ama wo. Nti obi ama n'anim bere, pagya wo nsa no nyinaa, ahobrɛase ma yɛ ne yie wae. Mamfa fɛreɛ nka ho, na ɛyɛ wo nkwagye ara. Fa ne kɛse ka kyerɛ Jesus sɛ, ɛyɛ mɛbɔ dan a yɛde wɔ me Kwamena no mɛbɔ, wo so bɔ wo de. Sɛ wo werɛ fi wo de a, bɔ Kwamena kɛkɛ me yɛnkɔ. Ka kyerɛ Jesus sɛ, me Kwamena a megyina w'anim yi, nea ɔde me di apereapere efi me mmɔfra ase, ɔhyɛ bɔ mpaeɛ, bɔ mpaeɛ. Ei, mpaebɔ wɔ bibi asi, bibi asi, bibi asi. Hey, hey, ogya daka no, ogya daka no. Nea akotea wo hyɛbrɛ, mete nka sɛ obi a yɛkotea ne hyɛbrɛ, bibi asi. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Aha, hwɛ akyiri hɔ, mpaebɔ ni, mpaebɔ ni. Somebody pray, somebody pray. Wankasa wo hyɛbrɛ o, maame ee, abaatan ee, bɔ mpae, abaatan ee, bɔ mpae, abaatan ee, sogya, bɔ nsam, bɔ mpae, bɔ nsam, bɔ mpae. Baabi a wohwɛ me bia, it's a prayer crusade. It's a prayer crusade. Pray until something happen. Open your mouth. Bue w'ano, teateam, bɔ nsam, bɔ mpae. Nea ɔkotia wo, ɛnɛ yɛ wada. Bibi bɛsi efie hɔ, ebusuam. Hey, ɛnɛ mpaebɔ n'ano ayɛ den. Mmaa bɔ mpae, mmarima bɔ mpae. Crusade aseɛ mpaebɔ. This is a prayer crusade. It's a prayer crusade. Pray, pray. Hey, mmerantefo na ɛbɔ mpae saa. Asɔfo na ɛbɔ mpae saa. Ediyifo na ɛbɔ mpae saa. Obi abɔ Nyankopɔn mpae. Obi rebɔ ɔsoro Nyankopɔn mpae. Aka 2 minutes. Pray. Pray. Hey, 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 hey. Bɔ mpae kɔ w'adwuma mu. Bɔ mpae kɔ wo fie hɔ. Bɔ mpae kɔ w'abrabɔ mu. Papa ee, maame ee, bue w'ano bɔ mpae wae. Okristoni bɔ mpae wae. Pray. Bɔ mpae o. Mesrɛ bɔ mpae o. Aka 2 minutes. Somebody pray. Ɛyɛ Nyankopɔn no ba. Ɔnyɛ komm. Ogya di n'anim. Ogya di n'anim. Anwummere, obi mmɔ mpae. Anwummere mpaebɔ. Anwummere mpaebɔ. Yes. Ya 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 ya. Ogya dam. Ogya dam. Wei deɛ menwa Kristofo a wɔbɔ mpae. Meho Nyame nkurɔfo a ɛbɔ mpae. Meho onipa mma a ɛbɔ mpae. Manyɛ akwadworɔ. Manyɛ akwadworɔ. Yare na ɛda wo so no, wode bɔ mpae. Ɛbɛtu ayera. Yɛ Nyankopɔn no ba. Bue w'ano ɛ. Bue w'ano ɛ. Yes. Nneɛma esisi. Nneɛma esisi. Nneɛma esisi. Ahama mi mu atete. Ahama ni mu atete. Ahama ni mu atete. Ohia adwane. Ohia adwane. Ohia adwane. Yes. Bɔ mpae. Aka 2 minutes. Ɛyɛ prayer crusade. Ɛyɛ prayer crusade. Somebody pray. Roar like a lion. Roar like a lion. Bɔ mpae. Bɔ mpae. Bɔ mpae. Bɔ mpae. Ɛnɛ, ɛnɛ yɛ mpaebɔ da. Hwɛ sɛnea ebinom bɔ mpae. Wɔn ho mfifire. Ɔhaw a woda mu yi. Bɔ bɔ mpae o. Mesrɛ bɔ mpae o. Awurade ayi. Awurade ayi. Bɔ mpae o. Aw, mmerantefo na ɛbɔ mpae saa. Mesrɛ bɔ mpae o. Ɛnɛ nko ade brother bɔ mpae wae. Brother, woayɛ gentle akyɛ. Ɛnɛ sogya bɔ nsɛm bɔ mpae. Hey, nneɛma esisi. Nneɛma esisi. Ɛnɛ bɔ mpae o. Ɛnɛ ɛnɛ bue w'ano. Nea ɔtaataa wo kunu, nea ɔtaataa wo yere, nea ɔtaataa wo mma, tumi a ɛha wo efi wo mmɔfra ase. Awurade gyae! Awurade gyae! Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. It's a prayer crusade. Where the mpaebɔ wɔ deɛ abɔnten mpaebɔ. Somebody pray. Sister man yɛ gentle. Brother man yɛ gentle. Bɔ mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ. Aka 2 minutes. Aka 2 minutes. Obi amɔ mpae. Bibi bɛ si nnɛ. Ɛnɛ ogya dam. Ɛnɛ ogya dam. Somebody pray. Today is a prayer Thursday. Pray, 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 pray. Bɔ mpae, bɔ mpae, bɔ mpae, bɔ mpae. Soldier. Hey, hey, hey. Ɛnɛ yɛ mpaebɔ da. Somebody pray. The devil is in trouble. The devil is in trouble. Nea bɛsi bɛsi nnɛ. Hey, Holy Ghost, Holy Ghost. Hey, yɛn ni ɔbɔnsam bɛdi esia, yɛn di otuo, yɛn di aboba, yɛn ni ɔbɔn bɛdi esia, yɛn di otuo. Ejo nyame, parabro, parabro. One, two. Bɔnsam a ɔho wae. Hwɛ nkurɔfo mmiɛnsa nim ka sɛ wo tamfo no ntumi wo da. Ka kyerɛ nkurɔfo mmiɛnsa. Ah. Holy Ghost! So obi wɔ wo nkyɛn na ɔfɛre wa connect nkurɔfo mmiɛnsa kɔka kyerɛ sɛ wo tamfo no ntumi wo da. Ka kyerɛ no, ka kyerɛ no, ka kyerɛ no. Brother ka bi, brother bɛyɛ, twe bɛyɛ. Wo nko a wakɔhyɛ kɔna, bra, bra, bra inside. Wo a wopɛ sɛ Awurade ma esi wo yie ka ame akase mmiɛnsa. Yes. Enyuma a mebɛto yi ne dɛ. Oje, oje, nyamirija, oja endumdo, oje, ah, oje, oja, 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 oje, nyamirija, oja endumdo. Hey, one, two, three, four, five. Kase yo. Hwɛ, ebinom wɔ akyiri hɔ a wɔn ahyɛ da akyagye ɛmi nwanwa na ɛyɛ wɔn a wɔtaa gyina akyi hɔ, wɔn yɛ gentle, wɔn de wɔn nsa gu wɔn akyi. Bɛnɛ deɛ wɔn ayi wɔn nsa wɔn akyi. Ɔsɛ ɔmpere ma ɔtamfo ndi ne so da. Oje, oje, nyamirija, oja endumdo. Hey. Oja, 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 nyamirija, oja endumdo. ka sɛ yoo. Ah, mo kae sɛdeɛ ɛsa no? Ɛno wobɔ obi nsam saa papa na wasan akɔbɔ obi nsam papa nti wobɛwie na wɔ lɔre kwan no so. Yoo! Osi fa bom, fa bom, fa bom, paa! Bɔ nsam akrakye no. Ah, m'ani gye wo ho. Ah. Are you ready? Woanya obi a n'ani yɛ den. Obi ka sɛ, Ɛnnɛ da yi, nea waha me akyɛ no. Ka sɛ, Ogya mbɔ no! Ogya ee, ogya ya me gya, ogya endum do. Ee, ah, ɛfɛ. Ee, ogya, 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 ogya ya me gya, ogya endum do. Ee, one, two, three, four, five. Wow, still a wogyina faako deɛ sɛ ɛyɛ fɛ o. Ah, at least move na kɔbɔ obi deɛ na ɛyɛ fɛ. Ma mo atwa a wobɔ a na ɔba inside. The anointing plus anointing, fire plus fire, we possess the nation. Wow, team no yɛ de o. Ɔsɛ ogya no nsɔ wɔ mu na ɛsɔ wɔ me mu a, yɛbɛfa aman. Nti ogya no de bɔ wia na asɔ na ne de no sɔ asɔ. Ogya ogya na me gya ogya do. Ah. Ogya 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 na me gya ogya edum do. Hey. Ah. Omo omo ogya ogya na me gya ogya edum do. Hey. Omo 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 ogya ogya na me gya ogya edum do. Hey. 1, 2, 3, 4, 5. Yo! Hey. Awurade mbue kwan ma wate. Aka last one. Mete nka sɛ ade a yɛayɛ yi ɛkwan bi abi ama wo. Eh, are you ready to fire? Ayɛ apɛ obi a wombɔ ne nsam koraa. Na wa- are you ready? Oje! Oje! Yamija! Oja edum do. Hey! Oja, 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 yamija, oja edum do. Hey! 1, 2, 3, 4, 5. Yo! Pagya wo nsa ɛ, pagya wo nsa. Ɛnnɛ, nnɛ, biribi bɛsi wɔ abrabɔ mu. Teɛ mu Jesus ai! Nea wagye me sika, nea ɔtaataa me wɔ me daeɛ mu, ogya mbɔ no! Bɔ mpaeɛ, obia mmɔ mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Nea ɔtaataa wɔ wo daeɛ mu. Somebody open your mouth and pray. It's a prayer crusade. It's a prayer crusade. Wobɛso dae na obi taataa wo. Sɔ ogya bɔ no. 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 Hey! Ogya! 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 Holy Ghost! Afi pagya wo nsa. Ah. Obi mma n'ani mmere na ɔmbɔ Jesus din akɛse mmiɛnsa. One. Twɛn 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 mebɔ a na waka. Two. Mepakyɛw mesrɛ wo sɛ pagya wo nsa sɛ wopɛ a, mepa wo kyɛw mesrɛ. Ade a yɛyɛ wɔ ha ɛnyɛ nipasɛm koraa efisɛ onipa na otumi yɛ yie, onipa na etumi yɛ minister, onipa na otumi yɛ president. Ɛnyɛ ɔbɔfo o, onipa so na etumi sɛe. Nti nnɛ Awurade mpagya wo yiedie. Wo a wopɛ ne saa pagya nsa teɛ mu Jesus! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nea wɔakyekyere no Awurade asane obi. Wɔahyɛ owuo bi ama obi sɛ ɔbɛnya car accident. Metwa wɔ Yesu din mu. Metwa wɔ Yesu din mu. Wɔahyɛ accident ama obi. Obi wɔ ha, wɔahyɛ accident ama no. Holy Ghost, touch that person now. Wɔahyɛ accident ama obi. Saa accident mempene so. Mede Yesu mogya twa accident no mu. Afi tie me. Monhwɛ no ma me. Monhwɛ anibere aba mu. Bɔ nsɛm kɛse ma Jesus. Wɔmfa no mmra. Ɛda baako wɔ hɔ a wɔbɛbɔ mpae ma no, wɔn deliver no ntɛmntɛm. Wɔnhwɛ no. Accident a wahwɛ ama sesɛ mede Yesu mogya twam. Mpabokyɛ mommra ha kakra pagya wo nsa. Obi wɔ ha ɔdom a ɛwɔ no so suo. Ɛɛ nnipa mmiɛnsa wɔn nsonom ahyerɛn nanso wɔne wɔn di apereapere. Nnipa mmiɛnsa na mehu. Nsonom akɛseɛ paa na wɔkita. Nso wɔne wɔn di apereapere. Hwɛ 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 nsoromma kɛse bi wɔ mfimfini hɔ. Nipa no kita nsoromma paa. Nyame na ɛde ama no, nanso wɔne no di ako wɔ ho. Hwɛ akyire hɔ. Holy Ghost, touch that person now. Monhwɛ no ma me. Bɔ nsam kɛse ma Jesus. Momfa wɔn mmra. Mepakyɛ wo a wopɛ sɛ Awurade pagya wo ka amen na mente wo voice. Momfa no mmra ntɛntɛm, momfa no mmra, pagya wo nsa no. Obi wɔ ha, ne nuanom mu no, ɔna ɔbɛyɛ kɛse paa. Nanso wɔko tia no sɛ wɔmpene mma saa kɛseyɛ no mma mu. But mpae a yɛbɔ yi, ne kɛseyɛ no bɛba mu. Hwɛ, monhwɛ akyiri hɔ, biribi asi wɔ hɔ. Monsɔ sister no mu wɔ right hɔ. Bɔ nsam kɛse ma Jesus. Mpakyɛw, anuanom a wɔwɔ hɔ no, wohu sɛ obi yɛ gidi a, wɔmfa no mmra. Wɔmfa no mmra. Ɛnnɛ, obi ka sɛ, Mensae da! Ɛwɔ Jesus din mu. Amen huri na ka me nhwɛ. Wɔmfa no mmra, wɔmfa wɔn mmra, wɔmfa wɔn mmra ntɛntɛm. Mpanimfoɔ wɔ ha a ɛbɛ deliver wɔn. Pagya wo nsa. Anuonyam kɛseɛ bi. Nipa no wɔ ha, ɔkita anuonyam kɛseɛ bi. Na anuonyam bɛma ne nuanom nyinaa akoto no, na abusua no nso bɛkoto no. Ɛno nti na ɔbrɛ no, ɛno nti na wɔmpɛ. Hwɛ, monhwɛ dɔm no mu. Ɛno ara nti, ɛno ara nti, ɛno ara nti. Ɔbɔ nsam kɛse ma gye, wɔmfa no mmrɛ me. Wɔmfa wɔn mmrɛ me. Ɛ, nea ɔsi w'anuonyam kwan no, ogya mbɔ no. Pagya wo nsa. Obi wɔ ha a sunsum mu no wɔakɔ ne ho meeting. Wɔse wɔmpene ma ɔnyɛ yie da. Ɛyɛ n'abusua mu abenfoɔ na ɛkɔ saa meeting no. Efisɛ ɔyɛ yie a, ɔno ne maame mma no bɛyɛ kɛse. Ɛno nti na wɔtaataa no no. Holy Ghost, touch that person. Monhwɛ krakye no ma me. Touch that person now. Touch that person now. Monhwɛ no, monhwɛ no mu. Momfa wɔn mmra. Bɔ nsam kɛse ma Jesus ma me. Momfa wɔn mmra. Monhwɛ akyiri ɔtɔn. Yes, quickly, quickly. Wɔmfa no mmra. Maranatha, Maranatha, hey, Maranatha, yɛn Awurade ayabro. Pagya wo nsa. Sunsum Kronkron, nea wɔde no akɔ aduro so pɛ ne kra aku no. Obi wɔ ha, wɔde no akɔ aduro so bɛyɛ nnawɔtwe mmiɛnsa ni. Mennim nea wayɛ obi. Wɔde no akɔ aduro so. Ɛnnɛ, saa nnome bi a wɔkankye wɔ aduro no so no, medane ma nipa korɔ. Nkɔkɔ fa nsa ka nipa korɔ ma tɔ aha. Bɔ nsam ma Jesus, wɔmfa no mmra. Afe pagya wo nsa menka wei. Obi mbɔ Jesus ti akɛse mmiɛnsa ma me. Yes! Yes! Pagya wo nsa no. Ah, efie a wote mu, afidie bi a wɔasum wɔ hɔ. Medwiri afidie no. Ah, afidie a wɔasum wɔ fie no mu. Efie no a wote mu no, efi afidie no a wɔasum no. Medwiri saa afidie no. Medwiri saa afidie no. Obi wɔ ha, ne ba baa wɔ fie no a ɔte no mu no, na ne ho yɛ obi ahi wɔ fie hɔ, efisɛ akwadaa no daakye yɛ kɛse, nti wɔmpɛ sɛ wɔde nsa ka akwadaa no sɛe no. Ɛnnɛ, Sunsum Kronkron, nipa ko a wɔatagɛte ne ba wɔ fie hɔ no, mede Yesu mogya twa saa adeɛ no mu. Bɔ nsam kɛse ma Jesus. Ɛ, wɔmfa wɔn mmra na mpanyinfo mmɔ mpae ma wɔn. Yɛmmɔ mpae baako, yɛntie nyamesɛm kakra. Ɛnnɛ, program no nyinaa yɛ mpaebɔ. Pagya wo nsa. Tie me na yɛ ma me. Mepɛ sɛ w'ankasa woka kyerɛ Awurade sɛ, nea esi wo nhyira kwan, Awurade fa ogya mpɔ no. Ka sɛ, Jesus ei, adeɛ biara a esi me nhyira kwan, ogya ntɔm, ogya ntɔm. Bɔ mpae. Bɔ mpae. Ɛyɛ, ɛyɛ, tena ase. Sɛ wowɔ agua a, tena ase na bɔ nsam ma wo ho. Ah. Onyame bɛko ama yɛn. Obi nka sɛ Onyame bɛ himu nsa nifa no kakra ama ɔbɛko ama yɛn. Mama ɔnkɔ, momma no agua. Momma no agua ma me. Momma no agua wɔ ha. Oh, anafa. Nyame, ma no agua. Ɔyɛ special guest, momma no agua. Yɛ papa baako no so, momma no agua. Momma, dabi, fa no tena benkum so fɛfɛɛfɛ. Ɔbɛko ama yɛn. Ɛhɛn, fa no tena hɔ ara. Ɔbɛko ama yɛn. Oh, himunsa. Yɛbɛko. Oh. Ɛnnɛ nkwagye bɛba wo fie. Ah, moabɔ mpae na moayɛ ade. Bɔ wo nsam ma wɔn ayɛ adeɛ. Yɛbɛwura mpaebɔ mu seesei a. Jesus Christ a ɔfirii Nasaret na Sunsum Kronkron no tumi ahyɛ no ma, na ɔkyin yɛ yie, na ɔyɛ ɔsa wɔn a bonsam hyɛ wɔn so no nyarewa. Mewɔ asɛm bi wɔ ha mewɔ pa ɔse wɔn a wɔyare na bonsam san hyɛ wɔn so. Mateo Asɛmpa, eti dunnum, nkyekyɛmu 21, asɛm bi si wɔ hɔ. Mepɛ sɛ ahobrɛase mu a yɛ a yɛwɔ ha yi, obi a wongyee Yesu nniiɛ no, ɛnnɛ wogye no di a, wobɛhu n'anuonyam. Na yɛwɔ nnipa ahorow. Obi wɔ hɔ a, ɔba Yesu nkyɛn, Na ɔreba Yesu nkyɛn a, sɛnea ɔ expect sɛ Yesu bɛgye no, sɛ anka nnɛ nko ara osiei ara na sika dan ama aba. Sometimes ɛnte saa. Osiesie wo ansa ɔde nhyira ahyɛ wo nsa. Yɛn Nyankopɔn, ɛtɔ deɛ a ɔde yɛn kɔsie ansa na yɛabɛ. Na ɔde yɛn kɔsi a na ɔresie a mesi ɔde yɛn oh ɛba sa yɛ kɔ ma no yɛdi hwɛ no ɔno na nea Mesi ɔde yɛn kɔsi a na resie. Oh, ɔde yɛn kɔsi a a ɔda ahintasɛm kyerɛ yɛn. Ɛba saa yɛ komm ma no, me nua yɛ di hwɛ no. Oh, ɔno na onim. Mepɛ sɛ obi ka sɛ, Yɛn Nyankopɔn no, ɛtɔ da a ɔde yɛn bɛsie ansa abɛsi. Mesi yɛn Nyankopɔn no, to bi ɛ, ɛba osie a ansa a da Nyame nhyira o. Mesi sɛ ani dɔɔso a, na ɔde yɛn kɔsie, na ano nso ɛdɔɔso a, ɔde yɛn ɛba saa yɛ kom ma no. Me nua yɛ di nhyɛn no, ee ɔno na onim nea. Mese sɛ ani dɔɔso a, hey, ɔde wo ɛkɔsie, na sɛ ano so obi nka sɛ, ah, ɛba sa yɛ kom, me nua yɛ di nhwɛ no, hey, ɔno ɔrenya mi o da. Ɔrennyaa me o da, Yesu dɔ no. Ɔrennyaa me o da. Ee, ee, ade koro na menim. Obi nto bi ɛ, sɛ baabi a ra mɛkɔ. Mesi Yesu dɔ no. Ɔrennyaa. Mepɛ sɛ obi ka sɛ ɔrennyaa me o da. Ɛyɛ fa nsa si wo bo wae. Ɔrennyaa me o da. Ah, Yesu dɔ no. Enyimire ɔrenya me o da. Eh, ade koro na menim. Ah, sɛ baabi a na mɛkɔ. Yesu dɔ. Mesɛ ɔrenya ne borɔfo. Never fail me yet. Never fails me yet. Jesus Christ, He never fails me yet. Thank you. God bless you. There's one thing that I know. Oh, everywhere I go, Jesus, He never fails. Me yet. Me pasa obi ka sɛ, There's one thing One thing that I know. Hey, everywhere I go, Jesus, Jesus love He never fails. me yet. Bɔ nsɛm Jesus ma me. Sɛ yɛde yɛn ani si Yesu so a, ɔndi yɛn hwambɔ da. Amene mepɛ wo deɛ no kɛse no. Na ade baako wɔ ho sɛ sɛ wode w'ani si Yesu so na yɛgye didi na ɔbɛtena yɛ akoma mu a, ɛmepɔw bɛtutu ɛkɔgu pum. Hwee renyɛ yɛn da. Wobɔ nsɛm anka bɛyɛ me da papapapapa. Na sɛ wonni Yesu a, brother, sister, ɛyɛ mmɔbɔ sɛ na yɛwɔ ade bi wɔ Yesu ho a ɛyɛ me dɛ. Sɛ nipa wogye ne di a, ɔma wo koma ɛtɔ wo yam. Ɛduru bi a wonni bi po, but yɛwɔ biribi yɛfrɛ no inner peace. Ɔma wo asomdwee. Ɔma wo asomdwee. Oh, bɔ nsɛm ma Jesus. Sɛ obi kɔ bosom so na wama ne nneɛma a ɔmmɛyɛ anadwo. Mekɔhyia aberanteɛ bi wɔ Akwatia. Ohia ne ahokyere nti, mekɔɔ sɛ mekɔtu diamond wɔ Akwatia. Na mekɔ no mete sɛ diamond no sika wɔ mu. Nti mekra me yere sɛ mekɔ a metu a mɛkɔ akɔtɔ oven na mede aba ne yɛde ayɛ trɔtrɔ. Meduu hɔ no, mekɔɔ site hɔ baabi a wɔtu amena no. Metu amena no kukuru ahwea no soa yɛ a, mmerantefoɔ a ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ wo firia yɛnhia wɔ ha. Na mesɛ ah, obi a etu ne diamond. Me nso metu me di a, mmerantefoɔ no taataa me ama me firi hɔ. Ɛna mehu sɛ ɛnyɛ me gyinabea ne hɔ. Na mekɔɛ no, adeɛ a mehui no na bi yɛ mmɔbɔ. Wohwɛ nipa mma wɔtwe wii na menum bi na menam wɔn ntam. Na krakye bi ka asɛm bi kyerɛ me, ɔsɛ ɔkɔgye aduro bansere ɛda n'asen. Na aduru anadwo a oduruyɛfo no sɛ ɔnyi mfi n'asene na ɔfa ntoɔ. Na aduru anadwo a ɔno na ɔka kyerɛ me. Na aboa no adane sɛ ɔwɔ na na no dam wɔ dan mu hɔ. Teatea mu saa. Na me sɛ ah, sɛ wofa Yesu a, woda a na wada. Nsɛmbɔ no yɛ me dɛ bɔmbɔm, woda na wada. Enti na no nnwom ɔse Psalm 4 verse 4 ɔse me me da Psalm 4 ɔka asɛm bi ɔse me da na ma da m'ani bɛte no na Awurade kura me mu. Sɛ wonni Yesu a, adɔfo me me ka asɛm akyerɛ wo, wonni Yesu a ɔn wo life no ɛ ɛwɔ mu sɛ w'ani tumi gye short time. Nea ɛdɛ ne sɛ wobɛnya ɔbaa bi wo ne no akɔtwe mpena short time na w'ani agye, bɛ ade bɛkye na wɔ problem, wokae a na wo yam hyew. Wonni Yesu a, wobɛtumi akɔ disco, woakɔsa the whole night anom nsa abo, bɛ woba na ade kye na wo sɛ wo sika nyinaa asa, na woabisa wo sɛ na dɛn koraa na meyɛ yi? Brother, ɛnyɛ wo a, ɛnyɛ obi na ɛhaw, na sɛ wohyia Yesu a, ɔbɛgye wo afiri ne nsam. Bɔ nsam ma Jesus. Na Mark, Matthew chapter 15, ade bi si hɔ verse 21. Bible say na Yesu Kristo twam wɔ Tiro, otwam. Muntie o, otwam. Obi nsɔre ka sɛ Awurade kae me o. Mipatɔ hyɛ da ka ne yɛ sɛ Jesus ɛ kae me o. Ame no ka baako pɛ na tena ase ma me. Bɔ nsɛm ma hɔ a. Ah. Brɛ fie na wo bɛnya nkwa. Awo, brɛ fie na wo bɛnya nkwa. You, adeɛ yam sisi refrɛ wo sɛ brɛ fie, brɛ fie na wo bɛnya nkwa. Hallelujah, brɛ fie na wo bɛnya nkwa. Hey, Awo, brɛ fie na wo bɛnya nkwa. You, adeɛ yam sisi refrɛ wo dɛ brɛ fie, brɛ fie na wo bɛnya nkwa. Asɛm a mebɛkan wo a Gye so. Wɔ Yesu din mu, Awurade nkae wo. Ei, Awurade nkae w'adwuma. Ɔnkae w'abrabɔ. Ɔnkae w'asetena. Yesu ɔnyɛ wo yie paa. Wogye di a, bɔ nsam yɛ dɛdɛ ka ho paa. Hallelujah! Nti Bible se na ɔtwam wɔ Tiro. Kan ma me nhwɛ. Matthew chapter 15 verse 21. Ɔse dɛn? Pakyɛ mekenkan asɛmpa no sɛnea Matthew kyerɛw mae. Ti du-num, nyimu 21 kɔ. Muntie Nyame asɛm. Matthew chapter 15 verse 21 going. Atifi asɛm ɔse ɔbaa ɔbosonsomni no bi ayaresa. Muntie, ɔbaa bosomsomni bi ayaresa. Ɔbaa a ɔyɛ bosomsomni. Ɔbaa, ɔbaa o, ɛnɛ yɛ mmaa da, mmaku da, hwɛ sɛnea wɔatwa wɔn white. Oh, bɔ nsam ma Jesus. Sɛ ebinom redi adanse a, abusua mu abosom, wɔn a wɔyɛ akɔmfo a wɔasakra. Na Bible se ɔbaa bosomsomni bi ayaresa. Yesu, ɔmfa ho sɛ woyɛ ɔbosomsomni, sɛ wosakra w'adwen na wogye no di a, ɔbɛsa wo nyarewa nyinaa. Atifi asɛm no nko ara ma me koma tɔ me yam. Ɔbaa bosomsomni bi ayaresa. Na ɛyɛ dɛn na ɔbaa no nyaa ayaresa? Ɛne question no. Nti toa so. Ɔse dɛn? Na Yesu fii hɔ kɔɔ Tiro ne. Ɛna Yesu fii hɔ kɔɔ Tiro. Ne Sidon fam. Ɛne Sidon fam. Ɔbaa Amasaman fam. Ɔbaa Amasaman fam. Ɛnɛ Jesus aba ha. Sɛ wobɛgye no adi a, hey, wobɛhu nsɛnkyerɛnne. Amen. Na obi bɛbisa sɛ, Hwan ne saa Yesu no a mɛbɔ ne din no? Yesu a ɔfiri Nasaret ho asɛm na mɛka. Hwan ne saa Yesu no a mebɔ ne din no? Yesu a wɔbɔɔ no asɛnnua mu na nnansa so ɔsɔree na ɔwu maa yɛn bɔne, saa Yesu no asɛm na meka. Yesu a yɛbɔɔ no asɛnnua mu, yɛwɔɔ no mfe peaw, Yesu a wose owuiɛ, owu total. Na na meka kyerɛ obi sɛ, sɛ yɛka sɛ Yesu wui a, ɛnyɛ nipa wuo yi bi o. Nipa a ɔyare a na wawu, simple. Wei deɛ, yɛ, yɛbɔ, yɛbɔ no mmae, n'akyi nyinaa tetee. Wei deɛ, yɛbɔ ne nsam dadoa. Wei deɛ, yɛbɔɔ ne nan mu dadoa. Wɔwiee no, ɛnna wɔde nsɔe kyɛw hyɛɛ ne ti, na Bible se na ɛnkɔ, nti wɔde dua bɔɔ so panyan fra ne ti no. Na wɔwiee no anso ara, ɛnna wɔde no sɛn asɛnnua so. Asɛnnua no so na Yesu adi nkonim, na wafra a mesi ɔredi a ama yɛn. Fa w'asɛm hyɛ ne nsa na gya mu ma no, na kasa ɛbɛyɛ yie. Ɛna wɔde no sɛn asɛnnua no so, na yɛatrɛw ne nsam saa. Ɛnam me ne wo bɔne nti, ɔbosonsonni bi nti na Yesu bɛwui. Afe biara wobɛkɔtwa dwan ama bosom. Afe biara wode akokɔ bɛkɔ akɔma bosom. Afe biara wobɛkɔ kurom akɔsom, akɔsom aboɔ. Sɛ wohyia Yesu a, saa nneɛma no nyinaa to atwa. Ne mogya no na Awurade de ahwie gu ma yɛn nyinaa yɛ bɔne fafire. Adɔfo no, megyina a mereka nyamesɛm yi, menyɛ ɔtreneeni o. Nea ɛma meyɛ ɔtreneeni ne sɛ magye Yesu Kristo adi na ɔde ne mogya no aguare me. Sɛ meka m'abrabɔ akyerɛ wo a, me nua, wobɛdi mmirika bɛfa Yesu prɛko. Na menni hwee. Mesan, saa bere no na metɔn ade wɔ Tema Station, tetete Tema Station. Na mabɔ me ti nwi, mabɔ me ti nwi agu m'akyi. Wɔka hwee mente. Nsaborɔ ne nnamfosɛm. Ɛkakra nka meku me ho, nka mede nkwaseasɛm ku me ho. Efisɛ na m'adwene mu no, ɛyɛ me sɛ mebere na meyɛ fɛ. Adɔfonom, mebɔ bra bɔne papapapa, Tema station. Me nso mebu odu. Baabi a wɔnkɔ mekɔ. Adɔfonom, nsanom. Na nea ɛyɛ awerɛho koraa ne sɛ mesan yɛ ɔsɔfo ba. Menkae Bible mpo, menkae nyamesɛm mpo. Wɔka nyamesɛm kyerɛ me koraa a mente. Nti ɛde ahokyere bɛtɔ me so ara ma ɛduru baabi nea mɛdi po na menya. Na Yesu a ɔfiri Nasaret no, ɔhyia me anapa bi. Oh, hallelujah! Ɔdɔfo, sɛ wohyia Yesu a, sɛ wohyia Yesu a, w'ade asɛe no, ɛbɛyɛ yie. Enti ɔba a ɔretwa mu wɔ Tiro no, na dɛn na esiiɛ? Na Yesu fii hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fam. Ɔkɔɔ Tiro ne Sidon sɛnea waba Amasaman yi. Na hwɛ! Ɛnna hwɛ! Kanaanni baa bi a ɔfiri mpɔtam hɔ bae bɛteateaa mu sɛ. Montie! Kanaanni baa bi, montie word no, Kanaanni, Kenao, yɛ, mekɔ Israel, makɔ Israel pɛn. Okuraseni a wakɔ Israel, obiara bɛte. Nka Crusaders so yɛka sɛ makɔ Israel. Makɔ Israel pɛn. Mekɔɔ hɔ no, mekɔhuu kukuo no a Yesu ɔde nsu gu mu a ɛdane nsa no. Na wɔn a wɔfrɛ no Kenao, wɔfrɛ kuro no Kenao. Yɛ yɛfrɛ no Kena, wɔfrɛ no Kenao. Mekɔɔ hɔ. Ɔse na ɔbaa bi fi Kena, Tiro, ɛna Kena na ɛte sɛ bɛyɛ sɛ Amas, eh, Amasaman ha, ɛna ebi a Pokuase anaa Ɔfankɔɔ. Enti bere a Yesu nam hɔ no, ɔbaa no fi Kanaan tɔnn baa Siro ne Sidon fam. Na ma menkyerɛ wo ahintasɛm. Kanaanfoɔ no, yɛadome wɔn. Obi a kuro Kanaan ankasa no, nea ɔkyekyere kuro no, yɛadome no. Ne papa na ɛdomee no. Enti ɔyɛ nnome ba. Enti kyɛfa no, ɔnnim bi. Ɔyɛ nnome ba. Ɛna kuro no ankasa nipa bi a ɔwɔ mu no, woyɛ nnome. Nanso ɔbaa no amfa ho sɛ ɔyɛ nnome. Ɔse sɛ yɛadome me o, yɛannome me o, mɛkɔ Yesu nkyɛn. Ɛna anwummere yi, sɛ w'ankasa bɛbɔ wo tim pɔ na waka sɛ ɛnnɛ Abusua a mefiri mu no, ɛyɛ abosomsom abusua. Abusua a mefiri mu, nnipa nyinaa aboro asɛe. Abusua a mefiri mu no, yɛn abrabɔ nkɔ yie. Na wobɛtu mmirika aba Yesu nkyɛn a, ɔbɛsesa w'abrabɔ ama wo. Ɛna ɔse dɛn? Dɛn na ɛsiiɛ? Na hwɛ! Na hwɛ! Kanaanni baa bi a ɔfiri mpɔtam hɔ bae. Kanaanni baa bi a ɔfiri mpɔtam hɔ baa hɔ. Bɛteateaa mu sɛ. Montie me! Ɔteateaa mu sɛ. Awurade. Awurade ei. Dawid ba. Dawid ba. Hu me mmɔbɔ. Hu me mmɔbɔ. Na ahonhommɔne bi rehaw me babea dodo. Na ahonhommɔne bi rehaw me babea dodo. Hwɛ Kanaanni baa no. Wamma Yesu amfrɛ no. Montie me o. Ɔno ankasa amma Yesu amfrɛ no. Obi wɔ hɔ a ne ho kyere no. But dwɛɛ ne ahwantan nti, ɔse ne ho bɛkyere no saa. Sɛ ɔbɛkɔ asɔre deɛ, nka ɔnwu. Obi nso te ha, Me na menkɔ asɔre. Bɛ Kanaanni baa no se, Ao, Yesu mfrɛɛ me yɛ. Bɛ mahu sɛ Yesu gyina hɔ. Megye di sɛ ɔbɛtumi asa me ba no yare. Enti Bible se ɔdi mmirika na ɛbaa Yesu nkyɛn, na ɔreba no, na ɔteateam, Yesu, Dawid ba, hu me mmɔbɔ! Na me ba ahohommɔne ha no dodo. Sɛ nnɛ obi bɛsɔre na wateateam aba Yesu nkyɛn a, Yesu bɛgye no awaawaawaa atu. Mɛhyia ɔbarima bi a wasakra m'abrabɔ. Mese mɛhyia ɔbarima bi wasakra m'abrabɔ. Mese mɛhyia ɔbarima bi a me deɛ wasakra m'abrabɔ. Mese ɔwɔ w'ani. Wayi me suban dada no. Mesi wama me suban foforo. Ee, ɔwɔ. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛsɔre. Na gyina baabi a wogyina no asɔre gyina wo nan so. Yɛnyɛ ade. Kanaanni baa no, ɔyɛ adeɛ bi. Mepɛ sɛ yɛyɛ bi. Ɛyɛ prayer crusade nti mepɛ sɛ yɛyɛ bi. Bible se ɔbae no, na ɔteateam sɛ, David ba Yesu, hu me mmɔbɔ. Na me ba no resɛe. Mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛpagya yɛn nsa. Yɛbɛka no mprɛ mmiɛnsa. Obiara a wopɛ no. Berɛ a yɛka yi, sɛ wowɔ amaneɛ bi mu na wonnim Yesu a, yɛteatea mu nyinaa, teatea mu bra ha seesei ara. Teatea mu bra ha seesei ara. Wo a woda amaneɛ mu, pagya wo nsa no. Mepakyɛ, obi a ɔbɛba no, momfa agua mma no na ɔmmɛtena ase. Mete nka sɛ obi hia ɔgyeɛ. Pagya wo nsa. Teɛ mu sɛ, Jesus ee! Mepakyɛ, mesrɛ wo, wo na woteatea mu. Hwɛ ɔbosonsonni baa na ɔteatea mu. Ɔteatea mu. Ah. Obi teɛ mu Jesus ah! Hu me mmɔbɔ. Akatu Jesus ah! Hu me mmɔbɔ. Aka last one teɛ mu Jesus ah! Hu me mmɔbɔ. Bɔ wo nsam ma Jesus na tena ase ma me. Tena ase, tena ase, tena ase. Bere a mekasa yi ara, sɛ wopɛ sɛ Awurade hu wo mmɔbɔ a, tu mmirika bɛtena ase. Mewɔ bere wɔ saa nea meyɛ ho. Bra bɛtena ase ntɛm. Mamfɛre. Sista, wo ba no wɔ amanneɛ mu. Wo ba bi wɔ ɔtan mu. Wo ba no koraa nnim Yesu. Bɛtena ase ntɛm. Bɔ nsam ma wɔn. Ka ho. Krakye, bra. Enti Bible se, abaayewa maame no, Wɔn a wɔba, wɔba kɛkɛ no, bɔ wo nsam ma wɔn. Bra, bra, bra. Bra, mekasa yi ara, sɛ ɛwɔ wo koma a, bɛtena ase. Mede agua asi ha, bɛtena ase. Ɔdɔfonom, yɛwɔ ade bi wɔ hɔ a, nipa bi a ɔyɛ mmɔbɔ, but ɔno ankasa sɛ menyɛ mmɔbɔ. Bible se, sɛ obi susu sɛ ɔyɛ obi, na ɔnyɛ a, ɔdaadaa ne ho. Sɛ wo ara woka kyerɛ wo ho sɛ, Me meyɛ champion, oh, bɔ nsam, mobɔ nsam a, bɔ nsam. Sɛ wo ara woka kyerɛ wo ho sɛ, Mewɔ sika, na wonni sika a, wo ara na wodaadaa wo ho. Sɛ woyɛ mmɔbɔ wɔ Awurade anim na wobɛsrɛ Awurade mmɔborɔhunu na womma a, wodaadaa wo ho. Me ne wo a, nka mɛba, nti na me maba no, nti wo nso bra. Bra Yesu nkyɛn, bra Yesu nkyɛn, bra Yesu nkyɛn, ɔno na ɔrefrɛ wo. Bra Yesu nkyɛn, bra Yesu nkyɛn, bra Yesu nkyɛn, ɔno na ɔrefrɛ wo. Awa awa awa, etu etu etu, awa etu. Awa awa awa, etu etu etu, awa. Etu. Bɔ nsam ma Jesus ma me. Megu so kasa yi, sɛ ɛka wo koma bra. Na mepɛ sɛ aka wo koma dada. Mfɛre, tu mmirika. Ɛnna ɔse dɛn? Abaayewa no se dɛn? Dɛn na esii ɛ? Ɔse, ɔteateam sɛ, David ba, Yesu, hu me mmɔbɔ! Me ba no a omfii ha no. Na ɔse dɛn? Nanso Nanso. wammua no. Yesu ammua no. Obi nka, Ei! Ɛmma yɛ. Ka, Ei! Bible se. Abaayewa bosonsonni no, maame bosonsonni no, otu mmirika ara kɔ Yesu hɔ, Yesu, hu me mmɔbɔ, hu me mmɔbɔ no. Bible se Yesu ammua no. Yesu ammua no o. Ɛna dɛn na esiiɛ? Na n'asuafoɔ no bae bɛsrɛɛ no sɛ. Ɛna asuafo no baa Yesu nkyɛn bɛpaa no kyɛw sɛ, Yesu, da asɛm. Gya no kwan na ɔnkɔ. Bɔ mmɔden ara na tie maame yi na ɔnkɔ. Na ɔteateam di yɛn akyi. Na team ara na ɔteateam di yɛn akyi. Obi sɔre ka sɛ, Awurade! Mepatwɔ ma w'ani mmere o. Ka sɛ, Jesus! Hu me mmɔbɔ! Bɔ mpae, bɔ mpae sɛ Awurade hu mmɔbɔ. Bɔ mpae sɛ Awurade hu mmɔbɔ. Pray, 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 pray. Awurade hu mmɔbɔ. Awurade hu mmɔbɔ. Ɛyɛ, pagya wo nsa. Mepakyɛ, nhyiamu yi mu no, Nyame bɛyɛ binom yie. Sɛ ɛyɛ wo de a, ka amen. Me, mompagya mo nsa. Bɔ Jesus din mprɛ mmiɛnsa menka asɛm bi. Pagya wo nsa no. Yafunu yare bi a wɔde ato wo so. Wɔde yafunu yare bi ato obi so. Akyɛ paa. Ɛnnɛ, Awurade de ne nsa aka saa nipa no. Yafunu yare no bɛdwane seesei ara. Holy Ghost, touch that person for me. Saa yafunu yare no, ɛnnɛ ɛmba biom. Ɛnnɛ ɛmba biom. Bɔ wo nsam ma Jesus. Wɔmfa no mmra. Oh, bɔ wo nsam yie, bɔ wo nsam yie, ka wo nsa bom. Wɔmfa no mmra. Mpanyinfo bɛbɔ mpae ama no. Ɛberɛ a me meyɛ adwuma yi ara, sɛ wopɛ sɛ ɔba a, nante bɛtena agua no so. Pagya wo nsa, aka nnipa baako menyɛ ho adwuma. Oh, bɛma. Oh, mommɔ nsam kɛse ma Jesus. Obi a ɔpɛ sɛ ɔba bra, bra ntɛm bɛtena ase. Pagya wo nsa. Wɔahyɛ operation bi ama obi. Mennim sɛ ɔnyem o anaa ɔnyem. But wɔde operation abɛto yafunu no so. A ɔwɔ hɔ a ne yam bɛka no pɛ na wɔayɛ no operation no. Wɔmpɛ sɛ wɔma ɔyɛ weak kɛkɛ. Sunsum na ɔtɔ saa yareɛ no. Ɛnnɛ metwa saa yareɛ no mu. Operation bi a wɔde abɛto wo yafunu so. Mekyerɛ Yesu din, metwa saa operation no mu. Bɔ nsam kɛse ma Jesus. Mpanyinfo, montena ase, montena ase. Sɛ wogye no di a, sɛ ɔyɛ Onyame a, ka bi ɛ. Ɔbɛma nsu atu afi. Ɛnna Yesu mmua no. Ɛnna asuafo no ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Yesu, yɛn agya maame no kwan. Bɔ mpae ma ne ba no kɛkɛ na gya no kwan ɛ. Na na Yesu se dɛn? Ɛnna Yesu buaa sɛ. Ɛnna Yesu buae sɛ. Israel fie nnwan a ayera no nko ara nkyɛn na wɔsomaa me. Obi nka, Ai! Dabi, woteɛ mu yɛ mpɛ, Ai! Montie asɛm a Yesu buaa no. Ɔse, Ɛnyɛ maame bosonsonni nti na mebae. Montie o, Yesu n'anom asɛm o. Asuafo no se, Yesu? Ɔse, Yes. Maame no, hwɛ no na monkɔ ɛ. Ɔse, Ɛnyɛ ɔno nti na mebae, na Israel nguan a ayera no nti na mebae. Ɛnna maame no yɛɛ dɛn? Na ɔbaa no bae bɛkotow no sɛ. Montie me, ɛyɛ me, me ne wo Ghanafoɔ pa, Ghanani, woakɔ sɔfo hɔ, woka w'asɛm kyerɛ sɔfo sɛ ɛnyɛ wo nti na ɔbae, na wo bo afu na wasan na wokɔ, wo, wogyae asɔre akyɛ, sɔfo yaw wo kakra, woagyae asɔre, wɔto wo hintidua kakra wɔ asɔre no, woagyae. Wɔn, yɛn mu bebree kakra ne yɛgyae, menkɔ asɔre bio, sɔfo, na sometimes wobɛkɔ koraa nyɛ sɔfo na ayɛ n'adeɛ. Obi a ɔwɔ ɛ, ɛ, pulpit no ho na wayɛ n'adeɛ. Bi koraa ɔhyɛ bi na ayɛ n'adeɛ, ɔnkɔ asɔre bio. Obi nso yare yɛ ambɛsra no nti ɔnkɔ asɔre bio. Wonyɛ serious. Yesu bɛ biom. You are not a serious person. Bonsam a meka wo nokorɛ. You are not serious. Na wɔ sɛ aso ahenni no yɛkɔ no Bible sɛ aso ahenni no yɛkɔ no abrane so. Abrane so deɛ nuɔden na ɛkɔ mu. W'ani nyɛ den a wonkɔ heaven da. Ɔbonsam ma Jesus ɛ w'ani yɛ den a wonkɔ heaven da. Na ba nanom meka in Revelation mesuroe. Ɔse ehufoɔ obi a osuro ade biara no Ne kyɛfa yɛ ogya mu. Obi a wosuro ade. Wokɔ asɔre sɔfo yaw kakra wagya asɔre. Wo na wogyina hɔ. Wowia na ɔsɔre wokasa tia asɔfo rough. Wonsuro. Ɛ wopagya w'ani a wonhwɛ soro ɔho. Adɔfo nom, na ɔbaa no a Yesu ka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ ɔno nti na ɔbae nti nea ɔbaa no kae. Na ɔbaa no bae bɛkotow no sɛ. Ɛnna ɔbaa no annwane ankɔ o. Ɛnna ɔtuu mmirika baa Yesu nkyɛn bɛkotow no sɛ. Awurade! Awurade! Boa me! Boa me! Sɛ ɛyɛ me koraa nti na abaeɛ a, boa me. Obi nsɔre nka sɛ, Awurade ee, boa me. Mepamkyɛw, nsɛm a meka yi, sɛ wowɔ ha na wokɔ asɔre akyɛ a, bra. Yɛ ntɛm. Wokɔ asɔre akyɛ, bra. Sister, brother, wokɔ asɔre akyɛ, tu mmirika bɛ, mema wo agua. Ka ho. Obi a, yɛbɛbɔ mpae one minute, pagya wo nsa. Wo a wopɛ sɛ Awurade boa wo no, ka amen mmiɛnsa menhwɛ. Yes, yes. Ɛno teɛ mu sɛ Jesus hey! Boa me o! Bɔ mpae, bɔ mpae sɛ Awurade mmoa wo. Bɔ mpae sɛ Awurade mmoa wo. Obi a mmɔ mpae sɛ Awurade boa me. Wo a wohia Awurade mmoa, bra anim ha. Bra, brother, bra, bra. Sister, nante bra. Ka ho, ka ho, Awurade boa me. Ka kyerɛ no, Awurade boa me, Awurade boa me. Obiara a wopɛ sɛ wofa Yesu, ka ho bra. Wo a wokɔ asɔre akyɛ, bra, bra, bra. Mama w'agua wɔ ha. Bɔ mpae sɛ, Awurade boa me. Ɛyɛ, pagya wo nsa. Mepamkyɛw, ɛnnɛ nhyiam yi, ɛnkodu Saturday. Awurade bɛbue kwan kɛseɛ ama obi. Na obi wɔ ha a, mpaebɔ yi akyi no, n'awareɛ bɛba anwanwa kwan so. Na mete nka sɛ aware kwan kɛse bi api. Hwɛ, watwe, monhwɛ no, monhwɛ no, monhwɛ no, hwɛ, monhwɛ no ma me. Obi wɔ ha, wɔn si n'awareɛ kwan akyɛ. Mpaebɔ mu yi, Awurade abue awareɛ no kwan. Ɔbɛware abɛyɛ sɔfo maame kɛse. Holy Ghost, touch that person for me now. Touch that person for me now. Obi wɔ ha, mese sɔfo maame kɛseɛ bi wɔ ha, ne daakye soɔ ɔyɛ, monhwɛ no, monhwɛ no ma me. Hwɛ, bɔ nsɛm kɛse ma Jesus. Obi ka sɛ, Awurade, boa me. Ɛma yɛ ka wo deɛ nie, Awurade, Jesus, boa me o. Bɔ mpae, bɔ mpae sɛ Awurade mmoa wo. Bɔ mpae sɛ Awurade mmoa wo. Ɛda sɛ wɔmmɔ mpae ma sista no wae. Mepamkyɛ wɔmmɔ mpae ma wɔn. Awurade mmoa wo. Bue w'ano. Ɛyɛ, tena ase na ka ame mmiɛnsa ma wo ho. Yes, yes. Oh, hallelujah! Sɛ ɛyɛ me ɛna Yesu kaa sɛ ɛnyɛ me nti na ɔbaeɛ a, nka medwanee, nka me bo fui, nka mekɔe. But ɔbaa bosonsonni no, tie o, ɔnyɛ ɔteneneeni o. Adeɛ a ɛyɛ me nwanwa no, ɔnyɛ onipa tenenee o, ɔnyɛ Kristoni o, ɔyɛ ɔbosomsomni. Na Yesu se ɔnhwɛ n'anim, ɔse ɔnkɔ. Yesu nhwɛ m'anim koraa, menkɔ. Gye sɛ wogye me so. Wo a wopɛ no saa, ka amen na ɛmmrɛ mu ma wo. Ɛnna ɔse dɛn? Na ɔbaa no bae bɛkotow no sɛ. Ɛnna ɔbaa no bɛkotow Yesu sɛ. Awurade. Awurade. Boa me. Boa me. Na obuae sɛ. Na Yesu san, montie o, first one, ɔkɔɔ ne nkyɛn no, Yesu amfii no. Asuafo no ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Yesu fii no a, ɔse, Memfii no. Ɛnna ɔno ankasa kɔkotow, Awurade, boa me. Ɛnna Yesu ne ɔbaa no ankasa kasa. Montie asɛm a ɔka. Ɔkaa sɛn? Na obuaa sɛ. Ɛnna Yesu buaa ɔbaa no sɛ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. Sɛ wɔfa mma aduane. Sɛ wɔde mma aduane. Sɛ w'ankasa wo yam mma wɔn aduane no. Ɛhɛn. To ma nkraman mma. Monhwɛ asɛm a ɔkae. Yesu o, ɔhwɛ maame no anim dinn sɛ, Aduane a mma, me mma bɛdi no, ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ papa sɛ memɛfa bi. Ɛnyɛ ɔde ma nkraman o, mɛto ama nkraman, mento ma kraman. Ne kyerɛ sɛ Yesu pa kyerɛ sɛ maame no yɛ kraman paa. But still maame no ankɔ. Still maame no ankɔ. Ɛ ɔdɔfo, mepaakyɛ wo a wogyina hɔ, Yesu dɔ wo. Wei ɔba no akɔ Yesu anim koraa na Yesu antie no. But ɔba no yɛ determined. Na ɔyɛ sure sɛ no Yesu deɛ mekɔ ne nkyɛn a mɛkɔ Jesus hɔ mede mmirika mɛkɔ ɔwɔ nkwa ɔwɔ nkwa ɔwɔ nkwa mɛkɔ Jesus hɔ mede mmirika mɛkɔ ɔwɔ nkwa dade bɛ mɛkɔ Jesus hɔ mede mmirika mɛkɔ ɔwɔ nkwa ɔwɔ nkwa ɔwɔ nkwa mɛkɔ Jesus hɔ. Bɔnsɛm Jesus, mesrɛ wo mpirim wo koma bere a meka sɛ a fa mu bra. Sister, brother, w'abrabɔ a ɛnkɔ so yie no, ɛnyɛ hwee, Yesu na wonim no. Abrabɔ no a wafa to kɔn ɛno ara nkɛkɛ. Sɛ wogye Yesu di a, sɛ wode wo ho bata no a, nea wayɛ me no, ɔbɛyɛ wo bi. Ah, bonsɛma Jesus, ɔba abosonsoni. Me maame no, ne ho yɛ me hu. Obi a ɔyɛ ɔbosonsoni, wohu Yesu first time pɛ, na odi mmirika na waba ne nkyɛn. Ɛna ɔse dɛn? Ɛna ɔbaa no se. Ɛna ɔbaa no nso se. Ɛwom, Awurade. Ao, tie me. Ɔbaa no se, Ao, Yesu, asɛm a woka no, ɛwom o, sɛ mmɔfra aduane a wode ma wo mma no, yɛnto mma nkraman mma. Na ɛkyɛ sɛ ɔbaa no koraa ɔnyɛ kraman, ɔyɛ kraman no ba. Ɛna ɔse, Yesu, asɛm a woka no, ɛyɛ nokorɛ. Yesu, wodi bem. Wonim sɛ ntiri? Na maame no abɔ ne ti mu pɔ sɛ, sɛ Yesu anhyira no a, ɔnkɔ. A, wogye me so a, bɔ nsam ma Nyame asɛm no. Ɛna Yesu ɔbutu, ɔbutu sɛ, ɔse Yesu asɛm a ɔka no yɛ nokorɛ. Mma aduane, yɛnto mma nkraman mma. Ɛna ɔse dɛn? Nanso. Nanso. Nkraman mma no nso di mporoporowa a ɛfiri wɔn wuranom pon so gu fam no bi. Ɛnna maame no ka kyerɛɛ Yesu sɛ, Sɛ obi ne ne mma redidi, na sɛ aduane a ɛwɔ sɛ ɔde ma ne mma, ɛnni sɛ ɔto ma ne nkraman mma a, sɛ onipa redidi a, ɛwom ara kakra tumi fi ne nsa tɔ fam. Ɛno deɛ nkraman mma no wɔ ho kwan sɛ wɔfa. A, gyidie bɛn ni? Gyidie bɛn ni? Mese sɛ wogye no di a, ei, sɛ ɔyɛ Onyame a, mese ɔbɛma nsu atue fi, ei. Hwɛ, sɛ onipa ba Yesu nkyɛn a, bɔ wo ti mu pɔ Sɛ woreba ne nkyɛn na ɔbɛgye wo. Anwummere yi, meto nsa frɛ obi. Aka nnipa kakra a wɔsɔ wɔn ba. Bra ntɛm. Ɛnna dɛn na esiiɛ? Ɛnna Yesu bua see no sɛ. Afei tie me. Ɔbaa no yii Yesu ano sɛ ɔbaa bosonsonni a yɛadome ne fie, yɛadome n'abusua no. Ɔno ka kyerɛɛ Yesu sɛ, sɛ ɔdidi wie ne ne mma no wie a, ɛyɛ a mmaako mmaako bi pete ase. Nkraman mma no di a, wɔnni problem. Ɛnna Yesu so se, ɔse dɛn? Ɛnna Yesu bua see no sɛ. Ɛnna Yesu nso buaa no sɛ. O ɔbea. Montie me. Yesu a ɔse ɔnhwɛ n'anim no, afei ɔse, O ɔbaa. Wo gyidi so. Wo gyidi so. Ɛnyɛ mma wo O bɔ sɛnea nsam wopɛ ma no. Nyame asɛm no. Ɛ, mo a mote ha, mo gyidi so. Hwɛ bere a mobɛtena ha yi a, mo bo mfu sɛ mobɛsɔre. Mo gyidi so. Mepɛ obi a ne gyidi so sɛ ɔbaa bosonsonni no, sɛ woyɛ barima woyɛ ɔbaa, fa akokoduro sɔre bra. Nante bra sister Nyame pɛ sɛ ɔhyira wo Wahyɛ da ɔhwɛ sɛnea wobɛgye adi Nante bra bɔ nsam ma papa na ɔba no Brother sister wogyae asɔre kɔ akyɛ Nansɛ w'asɔre kɔ asɛe Bra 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 Yesu nkyɛn bra Nante bra bɛtena ase seesei a Ɛna Yesu se dɛn? Hɔ na ɛme dɛ Ɛna Yesu bua se no sɛ. Ɛna Yesu bua se no sɛ. O ɔbea. Me Ɔbaa no ma Yesu ho dwirii no. Ɔbaa no, Wo miracle no, ɛnam kwan so a ɛba. Ɛnna Yesu teɛm sɛ, Oo, ɔbaa! Wo gyidi so. Wo gyidi so. Ɛnyɛ mma wo sɛnea wopɛ no. Na ɛfiri dɔn ara mu na ne babaa no Ɔse, ho yɛɛ Yesu no ka den. kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, bosonsonni no, ɔbaa bosonsonni no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ mma wo sɛnea wopɛ no. Yesu anka ɔse ɔmmua no. Yesu anka ɔse ɛnyɛ ɔno nti na ɔbaeɛ no. Ɔbaa n'ani ɔde nti, Yesu dane n'ano ka sɛ, ɛnyɛ hɔ mma wo sɛnea wopɛ no. Wo a wowɔ ha, ɛnyɛ hɔ mma wo sɛnea wopɛ no ara. Nea ɛda wo koma so biara no, Awurade ma ɛnyɛ hɔ mma wo. Ɔwiee no a, dɛn na esiiɛ? Biribi siiɛ. Na ɛfiri dɔn no ara mu. Na amono mu hɔ ara. Ɛna ne babaa no ho yɛɛ no den. Na ne ba no ho yɛɛ no den. Amen. Momma yɛnsɔre. Momma yɛnsɔre. Momma yɛnsɔre. Mewɔ one minute mpaebɔ bi. Mewie a na mama akra no afa Yesu. Obiara nsɔre. Yɛbɛbɔ, yɛbɛka nsɛm ahorow mmiɛnsa ansa yɛabɔ mpae. Obi nka sɛ, Jesus boa me. Boa me wɔ m'adwuma mu. Boa me wɔ m'awareɛ mu. Boa me na menyɛ nhyira. Wo a wopɛ ka ame na menhwɛ. Afei aka mmienu no pagya wo nsa. Mepam kyɛw mesrɛ mo. Obi wɔ ha wɔasu akyɛ bɛyɛ 7 years ni, ɔnam ahokyere bi ma ɔnte ase. Ɛnɛ Awurade asane na afi saa ahokyere no. Wow. Ka sɛ, Jesus boa me. Mɛgya wo na waka no seven times. Momma yɛnka ɛ. Jesus. Yes, Jesus. Three, Jesus. Four, Jesus. Five. Last one. Last one. Na pagya wo nsa ka sɛ, Jesus. Ah! Na ka boa me. Obi wɔ ha a ɔwɔ abisade bi anaa? Wowɔ abisade bi anaa? Wobɛtumi de akɔ Awurade anim. Ɛno pagya wo nsa no yie. Yɛteɛ mu, Jesus boa me o, na wankasa wabue w'ano. Awurade boa me wɔ m'adwuma mu. Boa me mbɛ yi. M'asetena mu boa me. Ɛyɛ just 2 minutes. Ɛyɛ teatea mu sɛnea ɔbaa no teatea mu no. Ka sɛ, Jesus ah! Boa me o! Bɔ mpae. Bue w'ano bɔ mpae. Bue w'ano ka kyerɛ Awurade. Ka kyerɛ no. Sɛ wogye no di a, sɛ ɔyɛ Onyame a, wo a woba no fa mu bra. Ɔbɛma nsu etu afi asase kɛ. Aka one minute. Ka kyerɛ Awurade. Ka kyerɛ Awurade. Ka kyerɛ Awurade. Aka one minute pɛ. Ka kyerɛ Awurade. Speak to the Lord. Ka kyerɛ Awurade. Ka kyerɛ Awurade. Ka kyerɛ Awurade. Jesus. Ɛyɛ. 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 Onyame bɛ tie yɛ mpaebɔ wɔ Jesus didi. Mesi Onyame bɛ tie yɛ mpaebɔ oh wɔ Jesus didi. Mesi didi mu di. Oh wɔ Jesus didi. Onyame bɛ tie yɛ. mpae. In the name of Jesus. Ɔhaw bi a ɛda wo so, Awurade nsa wo nyarewa nyinaa ma wo. Wɔ Yesu din mepae fa wo di ma wo kra. Jesus Christ din na mebɔ mpae. Amen. Bɔ nsam na tena ase na anuanom mo mode mo nyina hɔ. Oh. Sister sɔre wae. Ah. Sister bi aba wɔn mo nsam ma no sister mo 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 mo. Saa bere wɔn ɛfa Yesu. Saa wɔ ha na mfa Yesu aka ho quickly. Bra bɛka wɔn ho na mema wɔn fa Yesu. Mpatwɔ mo mpagya mo nsa. Mama wote eh pagya wo nsa. Eh. Ɔba nyɛ ɔwɔ ni no no wobɛtumi ama wo nsa so. Good. Wo so ɛ woma wo nsa so. Okay, moma mo nsa so. Monka di m'akyi. Monhwɛ no, sister no, Nyame, oh, Nyankopɔn, ɔdɔ wa na ɔdɔ wo. Ah, mete nka sɛ aberante bi, sɛ wopɛ a, wo nnamfofoɔ no, dwane gya wɔn abra. Aberante, dwane fi wo nyanfofoɔ no, wonyɛ nipa ketewa. Baabi a wonam wowɔ fam dodo, bra. Nyame pɛ sɛ ɔyɛ wo yie. Krakye bi wɔ mu, bra bɛfa Yesu. Bɛma, bɛma, bɛfa Yesu. Nyame pɛ sɛ woyɛ wo yie, womma wo ho kwan, ka ho bra. Saa krakye no, ka ho bra. Me ne aberante bi na ɛkasa. Mompagya mo nsa. Monka sɛ, ɛnɛ da yi. Mo a mowɔ ha, monka na wɔn nte ne yie. Ɛnɛ da yi, megye medi sɛ Yesu Kristo, ɔyɛ Onyankopɔn ne ba. Me bɔne nti ɛna ɔbɛwui. Enti nnɛ mefa no ɛyɛ m'awurade ɛne m'agyenkwa. Me ne no bɛnantew me nkwa nna nyinaa. Awurade boa me. Ahotefo mmɔ nsam ma Jesus ma me. Ma me mmɔ mpae ma mo. Awurade Nyankopɔn, wo a woyɛ adeɛ yie, Wo a wohwɛ ɔbaa bosonsonni no a wosa ne nyarewa ma no, Awurade yɛ wɔn yie ma me na nsi mo yie, Yesu din mu, amen. Bɔ nsam kɛse ma Jesus. Mepakyɛw, yɛyɛ The Church of Pentecost. Mepɛ sɛ yɛ chairman, Apostle Eric Nyamekyɛ. Mo nya, montene mo nsa monka sɛ, Nyame nhyira no. Ɛnyɛ ɔno anka yɛamma ha. Ɔse sɛ ogya no dɛre wɔ mu na ɛdɛre wɔ me mu a, yɛn possess nation ɛna yɛtumi aba no. Ah, Nyame nhyira no biom. Nti yɛyɛ The Church of Pentecost, Hebron Prayer Camp Assembly. Yɛhyɛ sɛsɛ yɛakɔhyɛ Nsawam area ase. Yɛde yɛkyin ka nyamesɛm nti yɛaba ha. Church of Pentecost bi wɔ ha, Amasaman Central wɔ ha, Pokuase bi wɔ ha. Bɛ Sunday, mo a mobɛn Amasaman no, yɛbɛsrɛ mo, yɛde mo bɛkɔ Amasaman Central. Wɔbɛgye mo fɛfɛɛfɛ. Amen. Mpakyɛ monkɔ, wɔn ne mo bɛkasa. Monkɔ ha. Get yes. Sister, na wo, m'adamfo dadaada yi, yɛ yɛwie a, wo nko ade bɛfa Yesu wae. Yeah, fa bɛbom. Yeah. Wo nko ade bɛfa Yesu wae. Yeah. Thank you. Manfrɛ, dabi hwɛ m'anim. Oh, manhwɛ papa no hwɛ me. Wotie me. Attention. Attention. Hey. Salute. Afefa w'ani kyerɛ ahwɛ. Hwɛ. Hey, bra no ammɔ fam. Yeah. Wɔmmɔ nsɛm akrakye no. Krakye. Bra ma bra. Bɛma bra. Fa w'ani kyerɛ a wɔn na wɔbɛkasa. Kɔ. Kɔfa Yesu. Na mebɔ mpae sɛ nsa no mfiri wo so wɔ Yesu. Sa ɔfa a yɛaka yi, obiara nyi n'afɔrebɔ na ɔnkita sɛnea mede adesrɛ to mo anim. Obiara nyi n'afɔrebɔ. Na crusade yi, wo a wowɔ pɛ pa no, bɔ ho afɔre na Nyame bɛhyira wo. Amen. Mepakyɛw yi sika na sɔre na nnwontofo, mebɔ mpae gu so a, nnwontofo no bɛma yɛn nnwom na afei yɛde agye yɛn afɔrebɔ. Yɛwie a, mpakyɛw, yɛwie a, yɛtie announcement wie a, mɛbɔ me mpae last one na mede agya wo kwan. Nti mesrɛ wo, nya abotrɛ kakra ma me. Nyankopɔn adom, nnɛ po yɛayɛ ntɛm kyɛn nnora. Nnora yɛkyɛɛ kakra. Momma yɛnsɔre. Pagya sika no. Pagya wo sika no. Mesrɛ wo, fi wo koma mu na yɛ adeɛ no na Nyame bɛhyira wo. Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Ɔmma afɔrebɔ yi mbue kwan kɛse ma wo. Yesu Kristo din mu ka amen. Nyame yɔdɔ, hallelujah. Nyame yɔdɔ, ao mo nka kyerɛ wiase sɛ Nyame yɔ, Nyame yɔdɔ, o Nyame yɔdɔ, yadade, Nyame yɔdɔ, amparo, mo nka kyerɛ wiase sɛ Nyame. Nyame yɔdɔ, o Nyame yɔdɔ, dadade, Nyame yɔdɔ, ampo, o yɔdɔ, dadade, Nyame yɔdɔ. Ao, o, katre wiase sɛ Nyame yɔ, Nyame yɔdɔ, Nyame yɔdɔ. Ɔyɔdɔ kɛseɛ, yeah, ao. Ye Nyame yɔdɔ, Nyame yɔdɔ yɔdɔ, ao. Ɔyɔdɔ kɛseɛ, yeah, ao. Nyame yɔdɔ, Nyame yɔdɔ yɔdɔ, ao. Ɔyɔdɔ kɛseɛ, yeah, ao. Yesu Kristo yɛ nkonim franka ɛno nti yɛrenni nkogu da yɛbɛyi wo ama ma nyina ho sɛ Yesu Kristo yɛ yɛbɛyi wo ama ma nyina ho Yesu Kristo yɛ nkonim Awo Yesu Kristo yɛ nkonim franka ɛno nti yɛrenni nkogu da yɛbɛyi wo ama ma nyina ho Yesu Kristo yɛ nkonim franka. Sɔre gyina nan so na trɛ wo nsam. Awurade nhyira mo paa. Amen. Hwɛ, yɛ saa wɔ, hwɛ, yɛ saa. Kama, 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 yɛ saa. Mo a mopɛ ntɛm akɔforo kaa, monnya aboterɛ ma yɛn, wae? Kaa no yɛwɔ bebree, mobɛkɔ. Bɛyɛ nea yɛyɛ bi, trɛ wo nsam. Nnɛ po yɛapɔn ntɛm kyɛn nnora. Yɛde yɛ tam mfa nni agorɔ. Na teɛ mu sɛ, Awurade hyira me! Mpakyɛ wopɛ nhyira a? Ma ano nyɛ den kakra. Ka sɛ, Jesus hyira me! Na menyɛ nhyira. Amen no ka waa wo deɛ wopɛ. Afei mepatwɔ mebɔ mpae. Afɔre a woabɔ yi, Awurade mfa mbue kwan ma wo. Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Wɔ Yesu din mu, amen. Tena ase na menka asɛm nkyerɛ wo ansa yɛagye nhyira. Momma yɛnka sɛ, Yesu yɛda wo ase oo. Mepamkyɛw, ɔkyena yɛ last day. Sɛ woba na wopɛ a, wobɛtumi de afɔrebɔ ahyɛ envelope mu, nea wode boa crusade no ka tua. Mepɛ obi wɔ hɔ a otumi yɛ. Woba a, wopɛ a, wankasa fa sika bi a emu odu fa hyɛ mu sɛ wode boa crusade no. Nyame nso ba akɔhwɛ wo. Nti Nyame yɛ adom a ɔkyena mɛhwɛ wo kwan. Announcement a ɛwɔ no sɛ yɛpɔn a, yɛsrɛ mo ɔkyena yɛ last day, ɔkyena yɛ sɛnea mobaa ntɛm nnɛ no, bɔ nsam ma wo ho ama yɛatumi apɔn ntɛm paa. Nti ɔkyena yɛ last day. Na ɔkyena no yɛbɛtwe mu kakra akɔ anim efisɛ yɛbɛma mpaebɔ no adɔɔso na Nyame bɛyɛ n'adwuma ansa yɛafiri akɔ. Mepaatwɔ momma yɛnsɔre anaasɛ momma yɛnka nkyerɛ mmɛɛkuofoɔ nyinaa Nyame nhyira wɔn paa. Monka nkyerɛ wɔn oo. Finish. Sɛ yɛgye ame a, egua no nyinaa yɛsrɛ mo momfa mmrɛ anim ha. Moba a monto mo bo mfa nkeka nsisi so fɛfɛɛfɛ. Yɛbɛsrɛ Honourable na wahyira yɛn. Mepakyɛw ma wo nsa so berɛ a yɛregye nhyira yi. Otumfoɔ Nyankopɔn ɔnhyira wo. Agya Nyankopɔn ntew n'anim nkyerɛ wo na ɔma no nsi wo yie wɔ Yesu din mu. Yɛnka amen. Fa asomdwoe kɔ oo, amen. Yɛn Nyankopɔn, ɛtɔ da ɔde yɛn kosie ansa na wayi yɛn abakyerɛ. Me me Nyankopɔn, ɛtɔ da ɔde me kosie ansa na wayi me abakyerɛ. So ɔde yɛn kosie a, na ɔde kyerɛkyerɛ yɛn. So ɔde yɛn kosie a, ɔka yi tasɛm kyerɛ yɛn. Masa yɛ kɔma no, wo deɛ yɛde hyɛ no. Ɔno na onim nea ɔreyɛ. Sɛ ano dɔɔso a, ɔde wo kɔsie. Na sɛ ne so kosie ansa na wayi yɛn abɛkyerɛ. Oh, sɛ ɔde yɛn kosie a, ɔde tenetene yɛn. Sɛ ɔde yɛn kosie a, ɔka ahintasɛm kyerɛ yɛn. Basa yɛn koma no, wo deɛ yɛde hwɛ no. Ɔno na ɔne nea ɔreyɛ. Sɛ ani dɔ so a, ɔde yɛn kɔsie. Sɛ ano nso dɔ so a, ɔde yɛn kɔsie. Basa yɛn koma no, wo deɛ yɛde hwɛ no. Ɔno na ɔne nea ɔreyɛ. Ewura. Ma wo di. Mepakyɛw, dear brother Michael, sɛ pakyɛw Ghana card adeɛ sɛ wɔ ha a, pakyɛw bɔ mmɔden ana waba. Mi gba. Sɛ wo ne mo to a, to bi wae. Michael Sennett. Jesus Christ. Missy me kwa. Oh, oh, my Abba. Oh, me wo Jesus Christ. Me wɔ barima bia. Ne din ne Jesus. Oh, ɔsombo. Obi ka sɛ, me wɔ barima bia. Ne din ne Jesus. Ɔsombo. Misi babo. Ne din. Da da da. Ama. Ne. Eh. Oh. Jesus ampara. Ɔsombo. Na wo so na wo korɔ. Mi nyame.